Makusa me say me wo manso totokuro yenyina ye galansi ti na ye Sunday de me nkwa adwuma ti Saturday no so obia so ni fie na aka me no me fie wura wono so wanyi ti na wono so si otu kwan ti ya se me hwe na kire kwan na wontimi ntu sa kwan no ti me wo ho na me phone ebele ye ti me pick ya na alobetu no boys no se omo ba na kansu ntimi mbra boboa omo na me so Sunday de me nkwa adwuma ti me fie wura so betu kwan ti mo me hwe no wie kakra na me phone abele kakra na abele ti me fie wura akɔwie no na me so me de de me ko duru adwuma mu me ko duru na o madundu machines ti me wuro nsu ase me wo nsu ase na o mu spark machine me pripri sa na me de pie ye ti me timane na me wo hospital mu enti timane na me wo hospital mu ade chie na me de hu omo na omo baaye ba mi anga sa mani hu me nsa no sa na siti enti enho SOMPA FM badamoni monto sesi a wo se na wo fie pachane o na hwan frɛ wo albeto no boys abeto yes na abeto no ye hwan wo ye adwumawura ade adwumawura galansi boot na adwumawura galamse adwumawura pachane wo fan e wo manso totokurum pachane na wo ne no na ye adwuma pacha debi nyo ne na ye adwuma pachane na sanyo ne na ye adwuma wo ko adwuma mu okoye dai ti se na e wo honum no ba bia ye adwuma no na me obi a metimi awuru nsu mu ase wo na atimi dware nsu pachane na beto de nyo ne na ye adwuma pachane na hwan na frɛ wo albeto no boys abeto ne boys na frɛ wo pachane se de na brabeye se wo mo ba na kansu ntimi mbra bobo omo na omo yi de ba na ye de adwuma no ba e wo me phone so ba no te sei den kam yi me phone so ambo hu sa na esete no na de adwuma ben se no mse ye adwuma no galansi boot e wo nsu no so Monto enti sabre no de abeto no nyo ne na ye adwuma na ukoye de wona adwuma nim frɛ na wo mu frɛ me hwan na frɛ wo albeto no boys no na nya abeto na frɛ wo boys na frɛ wo se be ye dai se wo mu ba na aka nti me moboa wo mu se machine ya ne dia eti ba no kan suom ho no wonko na anim suo dware wo ho pachane wotai ekoye ye ba ne ma wo mu ana pacha bebere eti se wo konsuo ne mu a e wo so mu dum machine pachane eti ko duru ho na ye dai ti me ko duru ho no na wo mu adum machine na wo mu ti abonten ti me de me ko furu machine na me wuru nsu ase no ti me won nsu ase na wo mu spark machine abra wo mu nim se wo se wo mu dum machine no ansa na watimi ayi ba no pachane hwan na so machine no sa boys na wo mu so machines no wo mu nyina sa de na me prae no ade chie no bia ni kuro wo mu nyina akọ ada boys no ni bi wa asem me ntimi hu se bia me prae no ko yese bia asan ba ya asan ka senti wa ma wo mu nyina ska ma bia adwa na akọ enti saatamu a wo hye ensuo na se eye ba no e no mo so machine no pachane na ni kwan se no mo so yes ese mempia ansana no mo na maka che wo mo se ma pie enti na ka ba no na yi afrim na yi afrim na wodi sem pachane eti eye den na seven pledua sa timi so won sasa o se ayi ade bi wo no mo etware se nti atwinsuo nti wuro mu a ese wo mundu nti wo mandu na wo spark a nti se wo shatade o ana ade bia e betwi wa wuro mu nti wo spark machine no wo man down and a twimensa no force nti na me so me wuro nsu asia me shatade me se hwe te ese me nche mo box ankwa nti nya sa na wo spark a e betwi obi bia wuro e betimi apra ti na wo de won sa asom nti na me won nsu na ahye ana me de me sa asom na wo spark ye tie no na aya won sa na se paja won sa no ko hwi mamre machine na ato nsa sa pachane enti ese no mefa nsa machine no ate won sa wie na won sa na ukuntun sini no e kansuo ni mu ana se ka he an kansuo no mu wo mayi
ba omo amfa me omo yiye no enti o me yes ana no omo di me ba hospital mo ti me timani no nsane de omo amfa ma ba ntane na e ho no nyina no gise we na me wo pins mo nti me father mo ba no we na di wo mo achi ti wono wo ba 5000 nti wono na betimi a kire mo sane omo cancer abra na wo da hospital wono jane wono na betimi a kire na hospital base ni nyina wan na tuaye hospital base no omo ya ne patre ene bom tuaye ni patre hwan ne hwan Moro Lukman and Alberto nti hospital bill na 2000 na Moro ni Lukman ni Alberto no Alberto din kwa na damanim na Moro ni Alberto no so ye hwefo Moro no oya my best friend me ne free kuro ba kuso nti wontimi yi me ma nti na me prasa na sa very day no kura no odi machi koduru hospital mo tena ho ma de chie na chese Alberto no na wa ma nti ade chie na obaye Alberto na fidie ne ne dia na adwuma ne dia no ono ama wow ayasem eti free wono wonya adwuma bia pacho debut eti wo da hospital di say me di 5 days wo ho eni eyi wo pacha ne SOMPA FM nti week mu na me ko mu 3 times hospital pacha ne ni nyina ahefo ne tua pacha na eno no week me kwa ono wa mama 50 cedi by Moro and ba mam 200 cedis every time bia mbako bia one mam 200 cedi ba Alberto no 50 cedi na ya o de mame enti wa ma wo patasika bia pacho db nti na ewo mu no me bra no na betimi aka paja onsan ma me hwade mi kopa bibia bedia ne me be de na nam o abrantie babia o ye adwuma no o ma nkwa adwuma na wo fie sanse wonim suo dware ene afre no se o mo ba no asinsuo no so no asai etu no ko na betumi abaye ba no na afidie no so no ansa no bewura nsuo na ase no agiso dum afidie no abrantie wura nsuo no mu ano mo so machine no ena ne nsa no atimi atwa saa no etie musa ye ho se ekwa be no mo fa so mo so machine no eye bo apayo ana se wono so machine abrantie ni bi wa asem ana se galamse fo mra bi o mo pe mo jade aye o ma dia na moto kafura wate wa huna manne papa time wana wo kasa no emse na sabre no na TV no omo ye advert kakra anoti wa kasa no de na to wa na nwumiri wo se yenko omoa ye monitor fa wa asem ni nyina ne tumi no se me pe mwa afirmo dia bai na eye wa ma won se twa na odi aba ye hayi afidie ni twa wo okay ye ma ni nua no kyerɛkyerɛ ye pa ma ye na nyoma nkoka pani me mo akwa aba empom te sai according to nua no said ye wo kyerɛ no okoye obi afidie ama no enu kuhia ne nkwanhia sɛ ye na wo se wono de eduru ba bi no hospital sam no ti nyoma bi wo aba hu enti dien na ye wo nua na ma ne saa saa me da wase se wa mama kunwa wanya lesi ene se ono no eba asa no na nwe abre no nti na wo yeden ne hu ba no hu bi nti wo na wo hu de ekoso nti ena na ye wo wa bibia iwie pe na desi ni se de obon tofa no na osi hode na mini wo osi na wo fi Sunday ena ye friend se ombe yi ba e friend so no mu man ena osi wo ba na ne fiwula etu kwan kwakra okoba na waba no musi da bi enu de ba chenti omblantam ena osinde omblantam dia omuma fiwula ne yede onko onya kwan kwa no so ayede atimi aba ena musu yu anche no musa friend na fiwula sinde critical wankoyi amomo a omuntimi nya adwuma okoduru ye no na ba ntonsu musa no omuntimi nya adwuma no omukọ yibu ba no na ye hwan dia na ye Alberto na ye juma no ono sa na kromo sa no mfa na Alberto ono sese wo we na oye good adwuma na Alberto no was ato good okay oye baya na ono asaye mana e o manso tonton krum okay nti adwuma ne de sa no na
ayi nkola no friend na okoyi ba no ma nkola no na owura nso mu o according to one so no ye wo ade bia etese fan ntudu nsa wura so oyi ba na omu spaki mfidi no wo abonti wono mu a fan ba roteti a be so nsan mu nti wono wode nsa wura oyi ba no fir ayi machine mu no eno omo abonti ni spaki ye na no omu nim se obi koye machine no ho adwuma emra omu friend no enim se wo wase a oyi ade mo omo nti yede yasomu etiwa se conclusion se e plan work na omu pese ye nuanu mo yede omu kum no wawo no omu pese omu kum no but nyame chade wanwo machine som ni sanu twaye ema otimi epie se de o kaso omu pese omu kum no on se moto no a wo se wotai koyi ba ne bi ma wo mo na anda na de koyi ye no de omo antimi anso machine no na wenku ade omo so machine no sana den ta me kan san se de bia koyi ma afoforo na omu enspaki machine ema machine so ni sa ba wenu na omo setting trap say we de ye de be ne be de e be yankumade ama moja na ye de owu na omo nya gold nim bebre but nyame chade ambasa sana mo fa akiri ye ka kire mo na ye fa kire bebre sana mo ka kire nan kai yo but nyame chade e dia so nsa ama otimi apie wanwu esen santi no adechi ye no adance for wo omko ye no na babia ayi pro ayi ni si ye no incident ni si ye no na ya twa akokwa fita e wo na ya twa akokwa fita na kire say moja na omupe no musa ye de aka o dia na ma hu so matwa akoko fita ho o se kromo nkofoko ema even kura wonu mu kwa se na hot no ya dwu ho nyina ma no ho ama bibia o ma hwe wo na kire se sisa no ema agude ni yeden eba mo ntu ma dwu ho nyina o ja se no de me fa se bia mo wa adwen na sesia no se mo ya busuafo no ne nsa no kuntusi no munya kosie ne nsa no sanu ama ayem depa no bi se no hospital asam course na ba ayem depa hospital wonu mu de wanche na on se sanu machine eja wom nti abusiafo ye ko ekire no mu si wo se yemfa ensane ye den ensatini no na emfa mblefi na omunya nyakomade na omusie na ekronotimi ye den ewu ntam adese se ekrono ye krono otu onu osi emuye ne ya mufiri hi ankasa ye on de o fratebu misu ye nyina fro onu ba mi wo komase a mi de mi wo komase a na efie be na mode ko atebubu ye de ko abusiafo onu na nko makoye nyankomade ba ye bi so mu se ensatini no wanu de atwa esini no wanu de tie no o ka che se ewo sa no wono odi nsane ma alaji se alaji bei alaji bi okromu a osi when Adam for odin sana koma alaji nse won kipi nti obakwa akoji nsa no alaji wa de aba ampara otano mu ko fa alaji ne ba ye bisa alaji ye be bisa alaji se nsa ne na ye pe a ye kwa nyankoma de na krono ntimi wu na alaji si wansi nsa no anyenye bia ye bisa alaji se wo ye busiani wasi nsa na wantimi anwa busiafo no usi wasi nsa no osi ya pensane de a na afide baka se onye busiani a obakwa akoto abaye so nkotumbra ebia endame no kasa no de baba dia minim up to nansa no nyamaye eyasem moto sabre wonsa na mututu pa mpacha ne pa mama fo hwe mama pajama me hwe emututu pacha ne pa enti sesia no sede musi tutu ono sede wunua no ka no agi so munya wonsa na teye no na mudi ko nya nkama de ansa ne mututu na ko pacho debi amika so ehwo no sede o kan na mpese medi busa no ehwo no be ne de se gi se munya ansa no ko fie ya denti a ko kru no wu ye ne say ye fa chire no musi se ye pese kru no ko completely a ese eto enwanfo ene mponche mensa ene nkokko ye gina su eto sa ne ma no emo omu eye nyankomade sika ka 50 million a ye de ka ho ansa na etimi wu ye nti ewu ye no ena o se mu ye ne ya ena o se nipa na o ya de no o se mu de ebe ne ya but entimi ko complete sa kakrakra bako
na eka ye boy no eye different every hospital 2000 na we are down for it I bet they will 6 million oda say abeto no koye na adwuma ma onu kura na ofre na woni nya adwuma wo se won boboa oyi ba anko koboa wa eye wo adwuma so oprai no wo sika wo mu 6 million na dan fofo kura na gina mu etueska no tama na okọ hospital every week 3 times no na me won nchen abeto no ba 50 cedis na wo yi ma no wo yiri wo ma 50 cedis won kwa ma sign na wo de bokwa kwa dressing sign obe yi ama na yiri say obo na konma. This is big question we have to ask ourselves. SOMPA FM. Say enu dan chen ye ka say abeto say asi ye ne den o se o ye ma abusafo no free north den emla na ye no mutena no mo hwe compensation bi a mo de ba jaye ne anokwan no na wonu susu obetima akoseti bibi kakra o table su na ne sabako nanu na onkoye mbobo amparampara ye frɛ busuafo no mo mutu adamu bai e ba kam so e wo komase a e ma nyina Africa e ko tontonkrum ye koduru ya yetena se a no korakora no metwa ne tua abeto no sese e wona omfide so na ebra ya kopra na wadidam nti san e na oka osi efrina numa osi wono de obama million 4000 titiska no 40 million na wodi aja million ekwan ama no ade akwa business and I be say number 40 million business banner would buy branding say twa brand say twa what did them I want to me adwuma bia e say in sa right hand side left no enya won bia betima adwuma bia eti sesia no o si o tie me sesia abusuafo no tena ase no sika sei ena ye patasika abeto so de ma o si 6000 kanisika no 60 million and o de ba ja no kwan ena yesi ye wo abusafo ye ba from abo mamne so mu si ensoma ye bosum ye fra abusapanyin no na o si mayensum ye nda nase na okay na patasika ene ne nsa no na sese mu hia ni sanu ye kecha abeto say ye ni ntwi ni nyunyu so pese ni ntwi ni nyunyu a ye ba ma onu akofa ne sana ye den ade abeto asere okay abeto gina homa no so ye ne nkotwetwe nkomo hello abeto aya panipa impom te say boko wadawroma wone ofosu aboaje SOMPA TV na edi nkomo kakra se de me ka kire wawia no abrante e frɛ no moto wadawroma uni no mpacha panipa kwan ben na unim no na mpo ne sa no efa so etwaaye minimum wo ekru totokrum bana ninkwala ye adwuma wo site na ono so ye adwuma wo different master ho enti me ba no kan suom ena me nkwala no eyi nti me nkwala no so mu yi no ana ono so ba buaye nti emwa no mu no na ne nsa no etwae nti ma mo frɛ me so mo frɛ me no omo di kan hospital ana me so me follow up ni ko jian so kra ka ma de chin ana omo say yi no oda hospital o check akra ansa na omo say yi na ba fi na da bia okomia ye man ka scan chop money sa na ekuru no ebe wuye abeto enti ekuru no wuye no ana abusuafo free sirim bae se omo pese omo de hye no eko enti skase na ye di jan kwan ana ye ni se 6000 enti bradi wo efi ho Moses no fi ura ni ba 6000 de so enti omo nji am so okay nti se ni de o ye ni tenant ni fi ura enti yan frɛ ni papa no mo frɛ ni papa nti ni papa no kasirim kasana na mo translate amaye SOMPA FM asoma ni papa kan se eye ye manu wo ho nti yenso ya yedi nti no kan forso ni bra bi frɛ ni Hayford say oh mu de munje omo so papa se eye nti no enye na ewu akwala no nti papa se eye na me so okay
nka mi say asem na ere atwa nti mo no mo sa frɛ me committee for enti o ma anyi sika no o ma anje na sebe produce san no bi ya de asem kase we na sika ode ma no no o se mane wo ho na wa adweche o se mane wo na ye papam ana ye bonim o se anka mi hwe papa na nimu dia na me hu se abufu no ka na se emfiri na komam because e phone so ana me so me nto o mo kasa nto o mo na translate ba twi e kire me so enti emuwa na odi me ko committee for e wo krumu ana committee for frame me ana mo se me fa bi nka ho ana me sade 4,000 ka ho ana ko 10,000 enti o mo di tune ni no se o ko dwene ho nti be 1 week time odi mo aye ba se scan onye nti o da asem no ko kasiem na mse me so ma ho de aye den asa nti da asem no ko ye no okay enti abato ya sede ade ne ko ye no ba bia o manfo dodo no antiase ne se afidie no yesi asinsuo so empepie no se esai no mo koye a agisi eduma afidie no na wadi owura nsuo na sese wo koye no e no mo so afidie no ehɔ no na amanfo entiase hɔ no kyerem kakra me entie mutimi spake eye ana sa gisi eduma afidie no me kase me nim ho adwuma a me boa ono apa ya we se sat wo no me ma ho me sa nim ho adwuma so me sa nim ho adwuma sat wo kwa me ma ho enti almost according to omo no se afidie no mi enu na wo so ono so wani master ho na me nkwala so ye omo de enti so obi de loko a na we yakobo awe na omo yi se ni master de so loko a na me nkwala so akobo a ni master no omo yi sa na omo ye wo eho we bua we na we abua we okay enti abato yemusa se wo mo na frɛ wakoda no ana wakoda na humobro woni sunti no hu za fidi na se na no akoyeye so mo na frɛ wa makoda wo mo na frɛ moto onkola no na frɛ moto ana se moto no ana koyeye dabi obi mfrɛ obi o se mo ye adwuma no na se mo se obi die lo kopɛ na mo nyina ma transfer kɔ ho na mo gya mo die no so hu abato yi eja moto se na yakwasi ada wono wankwa adwuma kora eto wo fie na onkola no frɛ no se omo ba no se de sia no obeba be ya mo se de da bia no koya manfo de ma wo mo no enu nti onkola no mum na frɛ no enu kosia no kosia no na ba bia nchiri wahye wa ba ne se afidie no omo ya woni mu adwuma kora bete ho mpani sam kakra so omo ya omo duma afidie no anaso omo so ansa no maye ano de mimi ntimi nche ono ande mintimi nche ono no mo se ade a chen ye no a abrantie sate ye no no mo twitwa nkoko bi o SOMPA FM nkoko fita jeso madi nkunim omo premoja de anya good no eja ande mintimi nka ho asem hwe minimo hwe enti sesia no omo sanse ensasini no mo pedia ko mu krom akire ye ensasini no ode ma kremoni bi malam bi asesai alaji ensasini no me hu ensasini no emponi mani o ho no mi nkobi enti de ensasini no mi me hu se ensasini ni anan ensasini ni enti omo batena ase no omo busa asam ze ensasini no ana me se ensasini ni de ma ko hobi ntimi de minim ensasini enti se omo pensasini dia me nkwala no na ene ni master no na wa adwuma m ho omo busa omo na omo se o de yenja kiredi ni nwia ba ko wa ha no sensasini no ho ba asam no malam no ana alaji ni ka so wo kwa akofa ba eno no busa ho asam kakra no entitie no pani busa no abeto yes ipacho maybe so say usi ensansini no nimu hwe
ɛsɛ minimum na yɛtena so no efewura no ne ne mma ɛyɛ yɛdansefoɔ yɛn nkurɔfoɔ no so a wɔfiri nɔfo bae no ɛyɛ yɛdansefoɔ woka kyerɛ sɛ nsa no de ɛwɔ alagye hɔ na iso wofra alagye ma yɛbibisa no yɛfa alagye si nsasene no akɔsie ɛna ɛsi yɛhia na yɛakɔyɛ nyankomade ama kuro no awo ɛna wosi wonim baabi ansasene hɔ no wosase nsasene no de ɔmude baa no na masi yɛafa so ama ayam nti akakasɛ wosi akakasɛ woankasa asa no wodi agorɔ saa asa no bɛgyina so ade abɔ odua meka mekyerɛ woankasɛ nsa no ayam woankasɛ nsa no ayam ama ɔmu asie kura nteɛ pɛ a mbɛtumi akɔfa aba mini hɔ no meyɛ de hu sa ayam wokae anasɛ wanka wanka wode tie yɛasɛ mu ɛtiwa wanka wo ma ase nso na yɛnnua no kɔpraeɛ ɛna womfa no baade ɔno susu ɛnkɔyɛ sɛ ɔpɛ na no mu aduane yɛnim metie damika wode tie damika wo ma susu na ɔpraeɛ yɛhia ɛnsa no kwan a ɔbɛfa so afa nsa no aba ade abɛto ɔmo so ɔmo hia nsa no ɔmo nsa bɛda aka ɛnsa no deɛ menim baabi ɛnsa no wɔ na malam bi ana alagye din bi ɛbaa m sɛ ne hɔ na ɛwɔ no no hwan na de kɔmaa no ɛnsa no ɔmo sɛ ɔmo sie ne site wɔ nti me deɛ maahu nsa no na wode alagye no ɛbaa hɔ bi ɛma ne kaa sɛ gye sɛ ɔmo yɛ nyankɔmade ansa no akutu ɛnyɛ alagye ne ka sɛ ɔmo yɛ nyankɔmade o ɔmo na se ɔmo de ne nsa piece no ɛbɛyɛ nyankɔmade na nka kuru no ayɛ dɛn ɛwu ɛna yɛse nsa no nkɔla no ahye nti ɔmo nkɔtu mmira anaa ɛna ɔmo se yɛngyae ɛho nhia aberanteɛ ne sɛ ɛnsa no ɔmo kaa sɛ mu nkotu mmira nkasɛɛ no koraa no a ɔmo de kɔyɛ nyankama ɔmo de kɔ efie akɔm nyankama de ɔsɛ mo wantumi ankotu ɔmo kaa sɛ ɔmo hia nsa no akɔyɛ nyankama da ma ne kuro no ayɛ dɛn awu ɛne saa deɛ a boys no ɔmo baabi ɔmo kɔsie nsa no ɔmo nkɔtu mmira ɛna ɔmo asa ka sɛ ɛnyɛ hwee nti wo deɛ yɛhwɛ nipa no abɛto sɛsi ɔmo ka sɛ ɔmo pɛ so ɔmo kɔ baabi a yɛsie nsa no ɔmo kutu na mpo aporɔ koraa no bɛyi ɔmo adeɛ akɔ fie a wobɛtumi akɔkyerɛ ɔmo memetumi nkɔkyerɛ ɔmo ɛnyɛ me na mesieɛ na wo nkɔlaa no wɔ he ma ɔmo nkyerɛ wɔ yi na agye sɛ mefrɛ mehu ɔmo ɛfiri sɛ ɛno so ho hia wɔ paa ɛnti ɛsɛ compensation sɛn na wode ma aberanteɛ no firi sɛ wo nsa so no bi praeɛ ɛno na mɛdi ka aka no ɛsɛ wo so bɛma ne sɛn 10,000 no sɛsɛ ɔmo so ɔmo nye wobɛyɛ ne dɛn gye sɛ ɔde bi ka wɔ firi sɛ ne nkwa na nyinaa wɔprɛ o ɛgya ɛsie no deɛ me koraa mɛdi no koraa no ayɛ den machine koraa ba saa no machine no menyɛ biem koraa nti me nso mete fie Alberto ɛgya yɛtietie w'akyi kakra ɔmo sɛ wotɔ gold ankasa akyɛ sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ ɛwɔ tontokurom tontokuromfoɔ no koraa di adanseɛ nti yɛnhwɛ ne sɛ aberanteɛ ne nkwa no nyinaa wapira na wo nua ketewa koraa no na wopɛ sika kɛseɛ bi koraa sɛ ɔmfa nkɔ bie store koraa na kaa yɛ dɛn ɛgya wodo menyɛ ne nua ketewa o wanyini kyɛm bebree kwa na ɛno de ɔmbɛka sɛ mewɔ bi but aboa wɔ dwa kafra o ne ho nwini deɛ wobɛhu no kamakama so na ɔte mfifire ɛwɔ mu na sesia no galamsey yɛse abra wo kura krataa wode yɛ galamsey no daabi galamsey no deɛ menni krataa me deɛ na ni krataa wo so akɔte obi nsa wei ka aba adwuma no wapira yi a ka obɛnya compensation kɛseɛ nsuo bɛɛ na ayɛ so adwuma no SOMPA FM ɔfe abena mu na ayɛ adwuma pani eti sesia no ɛkɔkɔba ne sɛ ɛkwa bi so no sunsum mu no ɔmanfoɔ bi hyɛ da ɛna ɔmate aberanteɛ nsa ɔmo so fa akyirɛ nnwoma bɛha adwene o no sunsum koraa de ka mepɛ ne saa
because susu ndi ka be penisa pa eno na be ma no kure papa adadi na we ye de ya nyina ya no kan de obi hu obi tirimu asem opani sesia no ye hwe na sika no odi bi kura ka ho said ye be ya abrante no wono so benya dwa bi adie wadawroma sika no abeto wutie me ni tipa aja o manfo a wo krom wono so yo defo mesrew mi hu wani na sede wanya abotre ne ye kasa no obeye bema ni munyamfo fanisa abrante kura wunua ketwa no ana wunua pani ane ne ye adwuma no akosa amane ewe mi nua pani mi bra pani enti ekwa bi so kura no kanense kura onya artificial bi kura ahye ho mano a enti ka nya fa na aja so asemsia on na se mema no 6000 na se yaje by san fa kakra de e ka ho ni nipa o but obi tin chese o ye fi uru ase manyi etimi bubo table ana aja munti honi yo amate wase utie me ekwa bi so no said ye wanya daje kura ne midin komo no me mani age ho pa minim mehu afru kasa nim enu nti no mesre se ka atwe ne tande a ke ne committee chairman so kura bedin komo efise committee chairman no omde kodan no wono so aka no kura semu awom kura ka kire wo se sika na wo de ma brantien iswa nti ada na fo bi nka ho ano ma me di ana nti na me di bi to so e call 10000 no okay ye be dance me pense me be sa afre